Welcome to Bright Company Enterprise. Bright Company Enterprise is opposite the MTN office at Santa Mampong. For quality medicines and affordable medicines, contact Love Pharmacy. Ubedru Asante Mampong Credo mu ha Mamponzongo ena ye bia omanfo a wonum etoto nade a ye frɛ no eye scrap no womo asoye anase wo madwosu ewo na ebire bia no to wie a na ka abesesa ne nyina na de kɔ ba bia de kro na we ena ene dai ka ebefa nneoma a ede ekro no asempapa ensia nyame nko a na nka nipa baako efamu ahwere ne nkwa ne ekoba ye amanfo eche ene se ka no ehihye ne nneoma wie ya osane afa eye water supply ase ho na wasa akɔdane ne ho ede asi eye main road nim no ena ka yi edane ya amanfo mote kane bia ne efre ho mayanka ne de chese nyame nko a na amanfo a yebo hwi ekɔ ho mudo mani hu de ekroso no yeba moden enya nipa no bia ne wo ede wo mani hu ye no omo ede to Asante Mampong report yenim we did the naka neba na road ni road it's naka na chi it's naka pani na road ne side no wadi bia aso ye it's the ehu ya ni seka na adane a wa sha ase ne de nipa ye su se won e wo ye ni se wa wu awie ene ehu se nipa be ne gina ha de omu yiyi na de ne nyina ne sɛ bebɛsene kɔ asia ha sɛ me kwa akɔda meka bi wɔ asia enti meduru hɔ no na mese no madamfo sɔfo bi tia enti ma me nkɔ sɔfo no na me nkɔ tia enti me paki moto no wa hwɛ asɛ de aka yi bɛyi ɛhɔ na me paki moto bi aka na dana na paki moto no na bɛsa me fa ha bɛde sanse ne kɔ na sintra me paki moto no enti me gyina so na me di nkɔmanya bobo ya no ma na ho so wɔ sa bobo ya na se na ɛyɛ yim de ne kɔ ne gyina hɔ na yɛ di nkɔmɔ edi nkomo na me ho saka ne betu na mse da bia na wo se me nsori mfuro ti me sori ya se me come so front wa na me tizi ba ya se ka no malodu no na ka na muni e mama na me gina ho di nkomo no ma ne se ka na se me so me moto no akodi ka na se ya na de si ya me wo ho na me hu ye no nanso ni nyina mu ebesi sabre ya wuti eye report yi anya ade atowinka atumi aba abeyika no de afrikwan mu ho ne nyina ne se mantem ha enya de a Ghana police anase Ghana fire service wo mo ewo ka yebetumi ade ayi ka no ade afrikwan mu ha sabre mpempre ya ye kasei ka no da se da kwan mu ha empanyfo ehwese enyoma ewum no wono mu a wo mo enyoma no beyi nyoma no ansa no motimi enya atumi